Wadaroma Central Market for a wada woman. Central Market. A man di dwa na no fo ni nyina ye fo wada woman. Omuso mu ba be chia wo. Aha. Central Market. Kajetia, Abinti, Nayakema, Sayana, Abatia, Tabasio, the Soviet jump over them, and Nayama. Asantehemaa, Bebia, Jokia, Nayama. Also, that one, and Bohemian, and the Sakin, and Toast, the Dano Nebo Helma, they consider it. It is a big papa, there was a big Siano. A man might would have come. Yeah, we are near Canina. Mira, Wadaroma. Say a was Asantehemaa, Asantehemaa, what the idea. A Jawobian would damn cry a Janon Quade a wodia. To Wadaroma was Central Market for Abinchi, Crow from Kajetia. And I know for Nina, Omania, you race course. And I know for Nina, no Makiko Munina, boom. Yako Munina, boom, swa. By early miner down. I didn't have mine and toast. A beer one and no, ba Nejina, na bibia sia omuye. Omu time, and so can one crack. And omu mema, or a cow omu a jomu tire man, a chimo ye bibia, ye bia, Wadaroma. Omote say, Sabi, ye rasa when Monyam say. Omu basum dear, so munyama, and ne. Ano muso mu ba no mabeda ho adi akere am hu se wunti no muti baabi nya wan ko mu ni baabi te Wadaroma ye funra wa no mu dan wo etu omsu ntimente no mu ntena se e wo se ne omu ba kyeaw no mu ba ma wutiri nkwa ne ma wa ba atena se na hu se wo ma wudi udwa hye wo mu nsa no muso wo ha mu ta wachi so fro mu anopo awie nsuo mom omu beba enti na omu ba ya one ne dom and you made Mufamla Mufania Manimla, Wadaroma, Ronunsa, Pentunsia, Wadaroma, and near me and to Mandan in Yamandi and fancy from Yachana at the pop. Fansano, Fakose. Ye are Wadaroma and to my Duku. Daba ho duo Wadaroma saa niema nyina ya niema wudwafo no ye de ba beche obema otiri kwa be mu aba tenase mumfa nko na de to aso munko no ya ntu yansu ya kire wie ya so mumfa nko na uduku eka ho wo hanki mla mumfa na yu aha Wadaroma umilo wo leptin wo milk no gata ni amo bag enum anwa adaka me esa oat enaka me esa tina pa enaka enan corned enaka me esa sardine enaka me esa overton enaka me esa what's that? Good. Mira, wada masani eme to asu nyina wo ma omwodwom say dom gu so so nhwa madom ne mro de ba ntimi nhwa ne so ya Asantehemaa ne e woso omu ye nti ene ye jai omu ma omu ye enti saa ne eme nyina dom de ba say fa som wa wo ho a ye be wo ye wie so a dwampa otu adua enso ka ho adamu se ma ne ma dane kwasi dwaman wadane go from dwaman wadane kadetia dwaman Wadaroma ye bema
udwomfo wadaroma nyina ye nano na bibia na no ka ho na wie na bewie yefo wa second and toast na di mu akotene wo wadaroma yewura ne dane de ma wo mu to ne da wo ma ne ye bibia ese wadaroma ne mema pia wo mu na chama owe wadaroma chama ankra aha na se ko bisa wampe Otali wo machima bibia mema nsu nyina we afi we sami ke mema ni nyina wonana wo nyina ya wonana mo wo nyina aka wonana we bibia wadaroma bia ha na se wa ka mk ka ho ya ka wa boni din wa bo me ya bo mk yanka wa kayeti afo so na mema wo so ka ho nyina pia ma no wo nyina wa chire wadaroma kayeti ya panyi a oda wo ma no nsi ne ho no wada ma to nsa ma ye frɛ wo mu ti ye ka asem kakra chire wo mu wadaroma we de me nua ba ma onso ka bode wo kayeti aho ensu bi yo naima elmai fo nyina na Asantehemaa so odamase mode aninti na mote baabi nko animu ni aseda na nsu nipa ya ade a osaye yie tinaima wo so odamase se mu hwe ni dwasoma no na da bia oto ne nsepe bibia mode ebedom no enye se mu betimi ahwe no but eya mane ane na na mode abegya ni nti ono so otoa so na hwede mu ntimi na nso amane enti ene ma ohia bibia oto ne nsafrɛ mu no mu ntimi hwɛ ne da sabi ewura wo hɔ die mu ntimi kura na nso eya amane enti a enu nti na mane ye to so odamase pa yesra mu management yesra mu emsa na na ma yeto nsafrɛ o eniema bi kɔso sabi na meka no obia ni wo sa o Asantehemaa mu ha yewura nkoa na timi hwe ne maame obia ntimi hwe ne maame wa Asantehemaa mu a yetimi wo wiase nyina dise yewura nkoa to obia na ya amane enti ana ya na bibisi a omi yeto nsafrɛ wo mu enye se wo mu betimi ahwe no eno de yewura ne nipa a obetimi ahwe ne maame obia ntimi hwe no nenso ya amane ti yasramu ma no na hima se bibisi eya Awukudae akwasida na bibia sifie ha no yenim sesa bi adwuma na mo yeninti na mo te baabi enya baakofo nkwa na betimi ayi mu nyina mo yi na sa odi begina radio so beka de na hima ase ompe mo bia nyina radio so ana nso se bibia si na hima ase da pita obia yewie yewura nkoa ono nkoa na timi hwe ne maame ono nkoa obia ntimi hwe sabi Asantehemaa to osremu eya amane ne amane nti na ya no ohia bibia oto ne nsafrɛ mu nyese mu betimi ahwe to osremu afei na waba ma obia mfa ne dim mo se ye di bibi tabi eno de na momedura Awukudae akwasida na bibia sidie mo wo ho kwase mo keka mo nsa na mode besom wadaroma ni din nim to osremu a ti free na ekwe yesremu enanofo no yesremu pa yesremu yesom na mode beso na ne hwade ti na me kira mo se amane ne amane enti ane yefremu ma mo besom yesa ne hwe ti na ma so osremu wabai osremu se nyame ma mo nkwane ahoden na mo ntimi mfanya adwuma na mo hia se bia mo mehwe ne henkwa ne modwoafo a motimi abesom no wadaroma to osre nyame ma mo sre nkwane ahoden ti na na so odamase enti mpacho de efre o nenwa Ushem dia na hema. Ushem dia ne wo ma wo pa. Enti
Eyi. Nana ya manan bedika wo de chia nana ma enen sentry ana. Mesra mu nya mu nyina mesra mu. Empanyfo de aka na mabomumu ase. Beba ma eyi board ne mesra nana ya ma be ma ne nche anwie mesra. Aha. Nana sino otwa wo mu mem. Aha. Aja sewa. Nensano na ya. Watch ya no. Mubomu ase a nensane kwa mu de mu ne na da bia mbebe mama chia no esra mu. Owa ha. Ene o ma yime ba mbefra no. Mubomu ase a me wie na ma frɛ no mama obi aba twɛn sai sekina de wo de sai ne ka ho me ba na me be frɛ na so wan me ba me be frɛ no wan na makpai sa me frɛ na ma wansa yo aha wo wi me bi so asɛm Nana Mami cut me ba. Try me ba. Me trap me o me cancel.